Abusan for me mamu nyina makwaba the mobile DJ K Nyan support TV so abranti a your friend funny face enche na mebeye ne ho video concerning ne ma na o se kobe 4 years ni ohun o ma na otete ewo ho na mebeye video no so be kai a meka kire o se yenu abe ma na ebe ya nkani ema bi wo ho a wonyi nani emfemfiri so san se be ma de sebe ohun wuye nko ade ubetimi asan awo foforo man blame Vanessa and man blame your friend is saying funny face sanse obi nim twomwa ene sempa ehye so asem de sia na wuti afa de na de bejaje a eno na ya neto da most bloggers na ye mistake afa be wi akiri no na akoye nsem bebre ye nua be men se wo be kai a ye di kan ache ne pen but enne Kasoa court district court ebuase yemfa funny face nkosie na awotwemienu na yenya nhwehwemu ye hwehwem na se eba na se odi bem a court nim de ombeye se odi fon so a eno so court enim ne omobeye na yenyine nim se Ghana ha so driving under the influence of alcohol na se court ebua wo efo a obetimi akobe 4 years o ha me kire mu se abro mu ko yi no free car no no na wabo so na no eki no na afin so careless driving teacher no say what drive careless now they abo nipa eno nso wan kwa na nya obe 5 years yentimi enye court na asem eka emfama no na emum say de akwakodu ni say anopei na funny face every police custody asabre ye de ni ko gina mo Kasoa district court she judge otena akonyom ehye se court emfa ne nkosie na wotwe emienu eba ne sen na no kwasi ada na abrantie no betro edito ni social media handle say efunu bedoso pa this year see anhwe yi a ampa na nwumre na yehu say odeka akogya maami bi ne ma mienu a akola ba akokra de no 1 year enye ono nko osade bo okada driver bi okada for no me mienu moto mienu na maami a na one ne ma mienu enam na funny face edeka no ede ebo yentie oma no omugina ho eba ne sen ansana yaba ene de court ababa beka no mi person say na yedumu kane e wo Kasoa nti ono no de ne ka no say eba ugina even bimbla kwa obehu say ono na ebe nti odu runabout no no o twa runabout no ehu hia o twahia na we ro ne ka ne glass na abafom na o de si so ka we chicken nti no bonu bum sa nti prekupa no free speed na di na ni kire ni fie kwan e ga ni fie e wo aran kakraba nti odu kakraba janshi ho no be KFC no wo no oho na o de ka no kwosisa ankofo enu no amene ukate omunya omopepra omoyedin yo mejiri se wate bibia odubia na ogina ho no wodi adanse ese in fact said na driving no ACB eba ne de obia na ogina ho bia no na ne yem hyehye na asam no esi e wo Kasoa kakraba na asam iba DKB ebe ye video said de Ghana fo binum ACB kasa funny face akum nipa mienu ne ade no ono ankasa ebo modern eco hospital ho ekohweye de ekoso na okoye no se obia ni ho a wo just say injuries na omo sustain ya doctors for ebo modern eye bia hwese de ebe ya obia nso ho ebetimi atono eno nti DKB eba abonte eye comedian se said ye tete no monten so se wakum nipa minsa wakum nipa mienu ebi se nipa ni nyina akora wuye no o se entesa ema sa brady o se yenka kire Ghana for se ensem a yete no enye sa enete. Yeah, reporting from the Millennium City Kasoa. From the time I heard funny face issue, I had to rush over and look into it and see how we can help. I can organize boys, the comedians and other celebrities to get to the bottom of it. Here we can see Millennium City Kasoa. So I've extensively followed it tonight. It's about 2 a.m. I'm now going home. All I can say is thanks to Ghana Police for coming to the scene quickly, else he would have been lynched. And also, nobody's dead. Nobody's dead. Thank you. Kwakumenu so akansem bebre. Kwakumenu akansem bebre. Ye nyina nim se kwakumenu de. Eye ebra funny face. Ye de ne call psychiatric hospital. Ono ene gina mu ema Vanessa kra etam nkwala ni nyina
ɛna ɔmo kɔ psychiatric hospital ɛde ɛkɔhwɛ funny face in fact na akɔyɛ ɛni gisɛm na kwakuma ni sɛ deɛ dono ɛyɛ afrote gare sans ɔhwɛ nneɛma bi a ɛkɔ so a na kyerɛ sɛ akɔyɛ ahomete sɛm paa Ghana fo bibiri na nso kasa bibiri na de ɔmo ka ne sɛ saasa bibiri na nse saasa sɛ nyame anyina funny face achi na court ya yɛde ne akɔ ya remand ne 2 weeks yɛde yɛn hwehwɛmu yi sɛ ɔba ne so okodi fo ne ka so wɔnkɔ dam afekora na asɛ mfie mienu a na kyerɛ sɛ saasa na de daye kɔso ya ne pitiri de kɔmogye ya ne wɔme ɛno ne sɛ de Ghana fo bibiri na nso ɛka ɛde ɛkyerɛ no na no accident na esi yɛ ne sɛ de ne yɛ ka no ɔmo mo gyina ho bibiri na sɛ yɛ nua bɛma na ɔhwɛ sɛ de ne wosi bi drive eba na kyerɛ sɛ ne kakra ɛwɔ so bibiri na nso sɛ ɔhwɛ sɛ de car nanim esi bi mu a yɛ ne drive mirror ne bi kura bu ya ɛka me yɛ sɛ okada driver bi ɛna de kɔbɔ mu ɛma ɔno nso etimi elusi steer control a ɔtimi ɛde kɔbɔ maame a no ne ma mienu egyina kwan ho na akoye nsem bibiri sɛ obi a ɛka ne de bloggers bibiri na ba ɔmo kɔ ɔmo de sɛ nkɛbɛ ya funny face de asie nyina nkɔ mfa nto n'akyi na nkɔ nhyɛ abrabɔ n'ase foforo sanse yɛsɛ woni ema hwie gu a na enso hɔ a wokasa wo hyehyɛ a wobetimi ehunu ne hyehyɛ ama no ayeyie na nka ɔmfa bibia nto n'akyi na sɛ de ɛbɛ ya bɛma de yɛsɛ yɛte ase nko ade ne wɔn kwan nko ade na kyerɛ sɛ bibia nso ebetimi akoso sɛ de meka no videos ni bebre na ɛwɔ abɔnten a concerning accident a esi yi na enne ankasa no court ho no Angel FM credit to them omo ene kopie mo ha omo ma report omo de man no sen ene omo si bi ema report no yenko na yenko tie report Angel FM ekopie mo Kasoa district court wa bra na judge otia konwam etoto funny face ano ewo ho yenko tie report no emra sisia na se si openi da kwato yenkra se ye the funny face abepiem wo court openi mame mo akwa aba eden na esi wo court se si a obebo ayamane me na se papa na no pesia da se ni funny face na hon san papa ye se obeka bon for ni mo na anopai Kasoa proof before prepare no docket nyina de be piem wo Kasoa apeni district court na wo mo piem wo ho no court a shete on concorda police custody for 2 weeks na emma na etumi investigation ba ho no emfa nia waye nti to bi say ni tie mo no ata say ya rema no 2 weeks e police custody report no na ote ye na sa brady ye de unua bema ekosie for 2 weeks na oba ehwehwemu koso a na afi court no nso ehu de ye be next time obeba say ye be agyan ni case no anase ye begina so ne adi asem no wo ho ano ni nyina no egina se 2 weeks no koda na ye be hu de susan so e de bode ho no e de ebefa Joe pay money transfer some in countries wo Canada wo Europe na wo send this car na wo de abaga na nko ade a wadaro masa app no na wo se wo use downloading no Apple phone Android phone no wo send this car use me promo code ni DJKA eno na wo use abenya $5 dia kan sika ho kwa de wo send dia brand Ghana nso aye ntene kapre Jupe amansan boafo eno na sesei amanfo nyina eyisu a eno nso ama neema ekoyiye pa subscribe to channel no ne press notification button for more uploads hi DJK Nyansapo TV midin any DJKA de ebeba bia no ye mfansi megusu aye follow story no ye be mamo aso ate medama se so je bre na hwe channel makraw bye bye.